Audio Jungle. Enfi bebre atwam eyade aye nananom etuye ekotena emiamia eno nam so ene yade achichiri enkronkro ene mantamu ahodo ewo mu se na asase wuso ewo hodi nanso emmepo no yade a egusua atwi nipa dodo ebetena so bie ya yefre ne michingani eno nso eyade a enipa eba betena. Audio Jungle. Ene ewo na me hodwumedi so yekosra bie bia tetenu ne yefre no tokuse but ene dudua efre no machingani eno ewo Winneba Cape Coast Quantum Pony so baby ami chire eyade a McCarthy Hill pepo no etwa hu ahia ebepo no yade a enipa duduo no a abetena ho ewo mu se esu. Audio Jungle. Sedie won a wote ho tete no ehu bia no enye saa enenne esitie ni ama okri oye konfo na ohwe saa bia no eba ene yen etwetwe nkom 1960 ene eba se Accra na is Greater Accra nkroma hu se dachi nsu kombeba Accra because obetwi akosomo aba Accra no and to me yes sufficient nti also obetu ye nanan Africa nti mi amiti ho no ni papa by that time no ye numbo wulom okan mi san wo Nresha Manfro ansa no ye acting chief ansa na ono ye head of family ena nkruma be kan na je ono no ye akwansa ena krama na wulom the whole Nresha Manfro nti obekire baby fufuro baby ande yeti but honu adwuma aigbefu ena pepefu omuye wo honu se omuye okwa ena fishi enti popo bi wo ho obe popo do frenu akwansa kofi no na asese popo miesa akwansa kofi popo miesa. Formerly this place was a village because of the expansion of the water in the lake. Audio Jungle. So they push us to Kasua area, Amanfro. But then there was not a Amanfro. Audio Jungle. Here was, they call it Machigani. But here is Zongo, Awusais. Audio Jungle. They stay here. I think where you go now before you come, that was Zongo. And that house there, that where the Accra people stay, Amanfro. Kwabna Amevo eye farefo ehini ne nyina ne se yedi edin tu ono ne nkrofo ene nkrofo a edi kan a obetena saa ebia no a ene ogusua eti Machingani eho. We ba 69 we ba no efu edumane efu no asana kwanu kuma be start dam no ye no e ba say ye ntu ha me fan say nsuo no anya nsuo baako we fa ha amania edu eblen a wo mu ye amane ma on wo mu ye nsu se aba bi a omu ya mane no ho ni nyina nsu afa ho ni we fi domi abra we in sound o bebre ben nsumboka ben son ana o ma ba shemu ha. Mr. Maya Korabre mi Bahaj 69. Na sata no munye dam ni ye. Nte dam no munye no. 70s na mo start blasting ni wo nyina mo wi no mo wi 74 to 79. Oh. Ata na mo wi dam no. Na nka mo wi dam na. Na mo tu e free ha.
almost the quarters my Achapo is one. Almost the quarters my in Wager. Almost quarters Kaswa Road. By that time, now soon, now and so a go on a woody a whole baby because and yes, Subaku, Densu, Koloche, and Sama, Giaco. Nina na abuan huna ya kesiwo. Nipa no wote machingani no. Eyade ano wabrabo eko ohaw bebremu bra enhyehyei eto akwemu se wo besi dam na wode atwensuo se de beya etimi asom nipa wote enkran ene mfimfin mantemu efem. The dam they do it that any water is a lake. Small is just a running lake. But if rainfall more from Nkoko to Sama, it passes through in Sam to Afwama. And it come here more. 1977, 78. Afinu nsonu. Aji honi nyina bebe omu ya afuo bebe ya omu duade wa aji honi nyina. Nti e wakonse compulsory. A champion regime na ba se misa mi nana ni fie nu nsu ba ho ni nyina mi nana ba ni fie nsu nu ba okoba fie ni nyina na ba ni se compose omu ntu nti omu ba quarters ha no ndi na omu se aha no ye quarters no machigeni omu die wo ho tokose omu so omu die wo ho ansa na English amanfra ngankasa omu so ye na ye wo ekiri ena siesia ye di ti ha no Sieka said ye no wo bra e wo saabia no nya ade anka ye beka se e wo ha kopum se ensakraye ebe ahastra se no e phone ye don ti se enso nu eto enso tobredu a enso nu yire a eni wusu wanya kwen kakra wo kokope nam na kakra se sanko a now ye di afonu edi nechi kakra ye do afirufo introa mbeko tomatoes nyama na wusu di awubatumi aya ubazu banya wa nuduane no na omuye first na mo dem no because so my to minyeska fine what me to net ticket wa about me to say 100 Ghana na 20 Ghana and 50 Ghana but now no as na banya 100 Ghana kura anya easy omo say na mo na omo chi on so say na mo kiti kura say na mo omo nyi on so no bio nti say first no ensakraye ni bi a ebe mu enye honam nko a na emu ni nyina nso ebi ekofa abosoma na ewo saabia ni ama a odi adanse efa enieme bi a esi ye saabre no bra na ne papa eye okonfo panyi ewo mantemu de ewo mi se unse we no ye nananmu a bosumu a omusum bi papa so be sum saa ena me kai se mbebi kura bosunu be fa no oyirae nsuo nu okodam 1 week omu hwehwe no omu hunu odam 1 week omu hwehwe no omu hunu ansana nananum gunsa saa na omu de ne pupue hamachi by 5 o'clock ena omu hia no eyo onu kwa na odidom nti with about 200 years number 2 nu afinu omu so nipa omu kasa but before me hunu no omu hu obi aka no kwa fi ontumi nante ena omu sua no omu de ne ba fi the same thing akwasa no so the same thing onu so okodi 3 days no onu so omu ja okopue wakasoa ena small boy bi ode ne ba fi nti sunu wo na mamre siesia wo omo no oye sa mamre no every year bia tani gwan ogwan so e fitafta eni kwan so colors dabi white pure white ena obeye abro mamu powder no onu na oro ye fe no fotoli nti ye kwa ye mfa bi mba fi
yɛbɛdi ne nyinaa wɔ hɔ yɛbɛnua wɔ hɔ yɛbɛdi ne nyinaa wɔ hɔ yɛmfa bi mba fie obi ɔbɛkɔ hɔ bi ɔbɛdi bi saa na yɛyɛ no ɔbaa wakɔ afikyiri nkɔ hɔ ɛna akoasa no so ɔno so wɔ ne da yɛ fie da nti fie da no nti na English amanfra asase no fie da yɛ sie nipa usie nipa nka no ukɔ sie nipa no ɔbɛtu no before ade bɛkyi no bɛhu sɛ no ɔsi ade ka no si da no so baabi ɔmo sie no no ɛwɔ abɛsi so ɛno ho nti yɛyi amusieɛ no ɛfiri hɔ ɛde kɔ mile 11 ne nsunsuansoɔ no bi ne sɛ ɛnɛ yi mantamu hɔ ne brɔne a ɛwɔ ɛhɔ nyinaa no ɛnyɛ ade a ɛdu efiada a wɔsie efum ɛnɛ wokɔpie makyingane a enipa dodoɔ no ate hɔ a wofi mmea ahodoɔ ka yɛn ho na awɔtwe sɛ ne ɛwɔ na mehɔ dwumadie so bra ɛde wobɛkɔ baabi foforɔ ne akɔtwetwe